Abusha for yema nyina kwaba aha titi bi kire so na mone gusu amohwe santehene edi ade mfie aduonum yensa ene oforisuo bosome ne da etoso aduonu ensia ene epepepe enura na enura enchidio mfie aduonum yensa se enura sabre na amanfo kire kaso ne sentence na be makwadua na obesom pomponsium asai edi akire kumasenya santeman se ono ene santehena otoso edunsia nyankopon aya adom ohwe no so amana di mfie aduonu miensa ewo abanwa so a de yeka nyina ne se ohene ayiko abusua efri sabre yiko nyina de bekoso ewo sense prince asori dem santehene ba bede nyankopon ase ne eno ana tetu bi bedwafo ye de ebro aha ana nimde ene nyansa nyina wo abusua yenko na yenko hwe de yekoso ewo asori dem bo medin edikofe kakara.
ɛde ama Santeman, ɛde ama Manhyia, ɛde ama abusua no nyinaa Onyame de ahenni asi hɔ. Ɔsɛ tumi biara ne baabi apart from Onyame de asi hɔ. Tumi biara firi Nyankopɔn nkyɛn. Awurade na asiesie. Yɛsrɛ ahoɔden, yɛsrɛ ahoɔden a wɔde wɔ mu, yɛsrɛ panya, yɛsrɛ yiedie, yɛsrɛ asomdwe ɛde ma monarchy nyinaa, abusua nyinaa sɛ Onyame nkɔ so agye ne ho adi na yɛde mu nkɔde no. Srɛ ma Santeman nyinaa asomdwe wɔ hɔ a biribiara kɔ so. David ne ɔhene ɔhu sɛ Awurade ɛwɔ hia no ɛnti ɔka sɛ Awurade ne mehwɛfoɔ abɛde ahwɛ hia me ɔma bɛde ahwɛfoɔ ne de bia kɔ nsuo akokɔ ɛde me kra ɛfa pantani so didi nti ɛmpo sɛ nam so ka bi bɔ mu bo a nsuo wɔ ne mehwɛ ɔkora ɛne da wɔ hɔ ɛna ba a ne kɔma ne kyɛkyɛ ne werɛ ɔto bɛkoro batamfoɔ ne ɔde gu bɛfɔ me tiri ne kuruwa bɛma ne sudie ne adɔeɛ ɛbɛdi m'akyi ne nkwana nyinaa na yɛwura sɛ bɛtɛ Awurade fie na wakyɛ yie saa na David nso kaa sɛ bɛtɛ Awurade fie na wakyɛ yie bɔ mpaeɛ ɛma yɛwura bɔ mpaeɛ ma Santeman bɔ mpaeɛ ɛma busua no nyinaa sɛ Awurade fa nhyira bɛte wɔ so ma wɔ yɛkɔdɔ wɔ hɔ yɛdie ɛna ɔkyɛfa wogyi fi adom mu ɛma adom mu Nyame ɛfa ne nsa kata wɔ so. As much as we pray for the needy, that's some people who are in need, the needy among us. We pray that Almighty God will reveal Himself to them in a special way to touch the hearts of so many people so that we shall be kind to those people. Let's pray for the needy. And here from our fall, the people who are about here, let me the people that here, the people that are here, the people that ask me, Sunday to be ready at Sunday to operation, Sunday to so, the same that we said. Then you want to change, and now they don't say, I want to know you. Almighty God, the fountain of all goodness and humility, we receive thee, as the King, His Majesty. We pray for the entire royal family and give them the Holy Spirit and lead them with the heavenly grace. Prosper them with all happiness and bring them to everlasting kingdom through Jesus Christ our Lord. Heavenly Father, we pray for our nation Ghana. We pray for the leaders across the land. We pray for wisdom and will to guide them in all their decisions they take. Strengthen each of them with wisdom and give them grace so that they rule the nation with humility and with consciousness. Almighty God, please put your hands around those families and those who are in suffering, those in poverty. Let them feel comfort so that we meet them in their suffering so that we can transform their lives. We pray that Almighty God will bless us through Jesus Christ our Lord. Amen.